bia ena me ba ye me ba mi wura ka say ne japade na wo asanteman so no me hwɛ so na me mbɔ ho ban twani tietia monka mom na monta mu wura chi me penasem papa me do twe di ampon shira no na ade ba ko say ye me fa ma hu sei na nanom amanhene wo potem ha nyina mo hwɛ ye ne ete hai wo ma sabi ye kɔ ba bi ya ntini amakora ya soma ye nipa manaba we ni kyerɛ sɛ wo fa asanteman amanhene wo wo buo
na chare boko. You le bo ni hu bo. Odeneho Kusi Ntrama Essumegyaman Hene Diana PSA Essumegyaman Hene Oya Diana this kron Apunchani Omensio Susma Kwa Media War Potential for the ethnic kind of law the Pacific Penano when the body Kronko and Essumegyaman Hene and Essumegyaman so what is called I can't jump on. They can't want some young person. Young one, come on, my friend. Sabre, the senior country. And then what you mean in the animal. And what you know. And I went in. I saw a face. I had a super. You are a lot. Now I'm taking it. So we know. Sabre,
Odeneho was okay as my Hene. Then the Sianemo once said that Bishop Okotapa, nursing training college, Miano, the United Sano, the whole can never see that. And I am Bishop Papa. These are training college, Sanja Batepa. My hospital can see it, market can see it, you can see can see it. Kusi and Sanwa the Bishop. When it's only one of Papa.
Anapano Obai, Sabre, when any year. Hospital, I was united. Oh, Ghana Fenena, Sabrina, Niaba, Pecoperno, Abido, Sabrina, Peduma Hene, I didn't say, I don't see Peduma Hene, Sabrina, Sabido, Obabetia, Yamano Aquaba, Yamishan P. Home.
Asia Odeneho. But you Kusi Ntrama. I'm going to be. And then I see it as a global coin. About what? What's that? Santina Santia. What don't concern you? Go down. Just get down for the nail. What's the work on the nail? I'm going to be here. What's the work? Santia. One question more fun. I didn't want you to see.
you right for no. And I'm a sippy. Yo, Sabri, you swam on the phone and walk with your papa. And then, Odeneho, Okyere. Sabri, come to see my Hene and Okyere. As I'm ready for you, and I'm going to say, and what did and now come let's see you. First of all, Hospital, the CEO, Ninia, and Hene, Mammy Jamia, and so forth. The candy now, the year, the back, and what did 1 year? It's nothing and what did I want. The Patricia, what did they call Mr. Grant? And I say, it's what I say. I don't hear nothing. Yenti back up here for the green amount. Sabri, Ntrama, Essumegyaman, Hene na Hene. Yura is Sanemuha. Sabri, you are waiting for 8 years. And I'm appointing for you who feel with that's so. And I'm you are sick. What that way you get the actual no. Maybe Pastor was Shuma. That will be back. Robert Cachino. As I saw one Casa. To the night, then or don't be the idea, who will say, yeah, I'll buy a wire children, this will buy a wire or also so a year, a fair year, what in a man had went almost so strong. Be piano, almost see, also you will see. A dear, I say, make that show. I get a cracker here in Tomohe, Pepia when you boss one. And what you look at citation for what you're about. Nina Mono, Ukraine, some 1,000 Ghana cities. 10 million. And what you know, Utum Fadon Hene, Nana a big fee, crack and some 2,000 Ghana cities. 10 million. And what you know, Black Label, Abako Ekaho, Sadia, Utum Fadon Nana a big fee. And what you know, 20 million. 5 million. 5 million. And I'm more for my name, Mishapi. Sabrigi. And I'm much Chami Bonsu, Wadama is also in Sierra. Sir Nasasona, Osofo, Francisco Attain, Prophet Francisco Attain, Nasole, Awa Jamasu, Medina, Shaman, and Saturday. I also for Penny Baya, 2,000 Ghana cities. I 20 million. William, over to us. Papa, and what you know,
don't know what I want to make cake. And I am Ntrama. I bet you didn't have me. I'll say, yeah, don't say. I'm a cook and yes, I'm a cook and any Frikumasamakum, Sabri, Quadra, Okyere on one bar. And what you know, Mulu is the Ntrama Kwame, and what you know, and I'm I don't know about what is I'm show. There's a movie of not a dog now. You're a Kusi, Ntrama, never part of the young Ntrama, and I want me. My head, the war, the war, the Baya, Nana, Masati, and I know, Mark, overseen a night. About your saying, I see, what people do. Dora, yeah, that's what working here. Sunday, I don't bring up, am I here? What also about here on the Dora, my super Tamani, and it is so my super Tamani, I can be here. Not a Gregaso, as the idea that I'm also, I'm our here so empty. What I can my here say. No, I thought that yes, Sabre, and get to the bus. Who may take the Kosovo? Sunday, and also Tiana, and Busu, and I'm so bad. I am Odeneho Wafa, Lawyer, SK Waffle, and the Bush up a second pack. Yo, Sabre, Odeneho Wadauroma, a year when we know for Bema, Honorable Lawyer. SK Waffle, Oba, you're looking for the team. You're Jake for a Paisono, one and a year Ashanti Regional Minister, Sabri was a cultural minister, Yura Wabidu was also a Minerals Commission, Paul Chairman, and Kanino a year Asantachum. MP and a chain in my pentino was a MP, no Subi, Subini, Kumasiadum, as a co stadium, Odeneho Subi, Ubini MP, and what you know, Asaya, cultural minister, yes, Sansomania, Diana, it was Baya, or Pepe, Makuma, Genom, I have 5 million. Sanso and I and I Hene, just Hene, they say, Yula or Sobaya, need you million, Marco, and 50 million. And 5,000 Ghana cedis. 5,000 Ghana cedis. And 50 million. My idea. Asamai, also by Bema Ataberima, Penny Kakra, Kofabaya, Asantimansu TV. You may get on YouTube, our Facebook Live, our Twitter, Atabelima, Kakani Penny, Free American New Jersey, Abadono, Bomo, and Atita TV station, Na Eboma, Asante, Yamamere, and Yamani Nano, Yahunu TV Sona, and Yanoko, Masabi, radio station, Asantman Radio, Nina, Katachi, Ataberima, Penny Kakra, Namasepi, Sabrina. I said, Asamai,
Wanswekasa. Na ansana no. Yentie. Afekete. Epacho ekofom bim. Kitesa ekofom. Kitesa na tepa. Kitesa na tepa mayene adoye. Etepacho kete. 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 Omayene adoye. Oh. I check it. I do discuss a kind of work. It's a moment when I have much of you. You have a child, my name, and your man says, you Sabri, Nana Machiame, Madama, and Idia, and they are blessed up and so. Nana Sama in a pedamo, Nana Tapama in his Obaya, Nina Precope, and Odeneho. As I write this year, Edamase, make us see you. Nana Quintas of my Hene, Nana so above one hopa, and no more you had did a Chiabano. Just what said of your chopper, and as you came in India, then Kay, the Quintas traditional cancer, and now some by ya, any kind of crown, some snap to Cotrami no Ira, Madama, yeah, not a Fatwa Queen home, and what you know, crown Simska 2,000 Ghana cities. I have 20 million. It is cano 20 million. Sadia Nana Quintasama Yene. Wane Belima Ujiabo Amankwa Edunan Otosumino Nutenoja Boma Dini Wum Nina Aya Nema Wahene Mamijamia Wade Ebrenura and what Chinubian when we Boma Dino and so Platu assign Abba and so Etianua Nanabosu. Wadawroma sadia wahine mamijamia wakasa chrenura enono yumbia nanadia eno chino yehwe boma dia anase enema ebeya yehwe snap enkotwa enai eno chino black label Holland origin Johnny Walker and also etaso iriani and watching and some who do it body and a black label in here a dozen Johnny Walker and sign up what in here Nijana can be and some absolute vodka we are make a false air board in here Nijana Eka will be and Rian Munri Ukrainian Simska 500 Ghana cities Opepe Makumaku enom 5 million Sadia Mamija Miawa Hene Wakasache Nurano Yabajin Tadasi the Nakusi way. The Hene and maybe a Kubiana Yafanko, Edamase, Rishabo. Jamie, I am your Wahua, I am a fair, I am a NG. I will at the fair will be all happy at the Aberdome, any of your mind. But I don't want to say, Odeneho said, I say, I ain't a legit, I ain't a Wahua. Sabria Woody and a pity day, and I say, Nafi a day, and in an animal and inti, if you said, Wukrum, I'm a tired of it, I would desire a pity day. And that's
ani ade afise ya ena me baye me ba mi wura ka say ne japade na wo asanteman so no me hwɛ so na me mbɔ ho ban Odeneho say abra oba no yura eye utumfo ade tu nanim se eye ne japade a ewo ko dua mu omo modana na omo ho ban eye tete ena mantu onum ehie mu wo amanfo bojawe ai ben asanteman so Odeneho say epretete ena amantu onum ehia wo bojawe ama omo eye nkabomu nana numapau emreso nana numapau ne nana udikai ne periso mampon Hene Dwaben Kumawu Kwamai aneye kumase enyina abae ene yebo po say ye ne intim jakari entumi enzumbio sɛdeɛ ɔde ne ho kan ɔse saa berɛ no ɛyɛ nana mampɔn santini fahene a nɛ wabɛhyira dwumadie nsuo yi nana dwabɛhene ɔno nana sunyahene kwaman a kane ɛnɛ ayɛ kumase yi saa manhene num yi ɛna hyia a wɔn kogyare ɛyɛ nana mmoaforo hene asase so ɛnom abosom sɛ kɔnnua a nana ntim gyakari dɛnkyerɛhene wɔde edi ɛsoɔ no paari yɛne ne nkyɛ biom ampa asante de ɔseɛ yɛ wɔyɔ ɛnɛ asante yɛne yɛ fa ahobi a yɛne yɛ ho nti asumia asanteman so eye ekro anase japade a awo se yehwe na yebɔ ho ban na yehwe so yi ne sɛ nti asanteman so ɛpɔkɛseɛ yi ɛyɛ japade kɛseɛ a otumfoɔ ɔte kɔkɔɔ soɔ sɛbe ɛyɛ japade a ɛda n'akoma soɔ ɛno nti bere a ɔde ne ho nana Kusi Okyere Ntrama ɛbɛfra bɛyɛ yi wɔka na osi so biam sɛ wokɔ no asante yɛ japadeɛ hwɛ na bɔ ho ban ampa ɔno so ɔde ɔseɛ ayɛ wɔyɔ abɔ ho ban bedue nua sese ɔmo mo kɔ ɛha obie ne hɔ no mɔkɔ biom obie no kom ɛkɔdɔ anase okotwa nnua ɛwɔ asanteman so dwumadi a wɔdidi abɔ ba pae no ho bɛyɛ nie obɛduru yɛ no a wante antena ɔhyɛ mpaboa nante mpaboa so ɔde ne mpanimfoɔ ne ne man kotwa asafa kɔkɛseɛ yi ho adua nnua nana no ɔtɔ wɔ supa gu so adua ne nyinaa yɛ yie saa bɛyɛ sɛde abɔfoɔ bi a na adi mu ahyɛmfira no wɔn nyinaa wɔn agyae nkɔɔfoɔ bi a na sɛde adeɛ a ɛfɛ nyɛ wɔfa a wɔn mu bi a yɛn ho kɔdo domfuo wɔ pɔ no mu nyinaa wagye ato hɔ ama ɛnɛ nyinaa ayɛ akɔkura bi ane a ɛmu a wɔpɔ no mu ɛnyɛ biribi enti wɔka a ne wɔnim nea wɔka amammerɛ ne amane ɛwɔ Essumegyaman nyinaa efiri masota no nyinaa ne yakɔ hɔ akɔ tetrem asanteman so akɔkɔyɛ amammerɛ ni nyinaa wɔsi amaneɛ ne amammerɛ a ɔbɛto yɛ ɔnana no de hyɛ ne nsa efiri dɔmpo dum kɛseɛ kɔdro subira abira ɛmaa suta no tetire mu a wɔkɔyɛ mu amaneɛ fata so yɛ wɔ hɔ biara wayɛ ogura ahoboa so nso a de kɛseɛ a mo amu nkyidoɔ no ɔboa ne ho do abɛyɛ sɛ yɛhwɛ baabi a ɛti sesie yi a mebaa yɛ nɛ yɛ mfuturo nko a deɛ a yɛbɔ da yi sɛbe mo a modi Essumegyaman dada no apamdada no mu no na nka ha ɛyɛ mfuturo na ano yɛ a wɔbaa yɛ a wɔse wɔntena mohwɛ deɛ ahemfie yi sɛbe yɛne yɛwɔ amanse ha deɛ munim asiesie a wayɛ deɛ wayɛ wɔ ha ɛno na ogu so a sɛbe nnipa bi a ayɛ akokɔ yɛ boaboa ne wɔn mu hwiti a mobɛte wɔ fidie so yɛse nkɔɔfoɔ bi wɔɔla a ɔde ne ho ɛto abɔ ahemfie ho ban yɛkɔbura agu so ɔde asi yɛfi yɛn ani hwio mate wei bi da ɛno ne asɛm a ɛwɔ hɔ mutie na mohwɛ
Butaya da yanimia. Is young. Ya tuni din say fostering strong relationship in Amansie. Is young. Was it Samutie ni awaka be doing? Now when ni awo your problem so what do you say? Wo pet in campo muni ayo kufa kese na Amansie amanya ya campo muni Amansie yentam amedi aso asante manso. So we sha ufo Essumegyaman ha. Is young. 30 minutes no aduru Kumasi. Is young. Uko Cape Costa ekwanwa uko Wasia. Uko Nkrankra enche no aduru. En number bia Essumegyaman anasa Amansie titiri ye wo no. What can be said? So we Amansie ya oduma kuma ema ye na hanu ebe chichiri ya ya wo kwai no ififipe. So we have Wasi Kumasi Cape Coast any Ghana Fanada Bia and chat in wood into your woman ififipe which let's say ampa or minus any Essumegyaman Amansia Santimanso Nananu Fiha and the Koye said Nanan will be abandoned yet to send your homecoming Nananu 82 and I was able. Yen anam so ache ade kese Is young. efa agudie Is young. insuo oda eni insuo bebre wa Essumegyaman ene Amansie ha kwaye asase kama ai betumi di yaye efu nyina bi ewo ha Oba ade nso ade abro wa hira yen ache yade efom agudie asase su no baye kwaye enua esutin asebe mpatade nyama huduo wo mu yaka ni se nananum beye nkabo mu na ye ni abinfo adi kita ho na nia esese ye fasa akwari so abefo kwaso ni etimi ye ye punturo eme ma ne nanam nya ho faso oguso me kan enye galamsey asem na me galamsey de ebi ensi Essumegyaman man asase so da wo si wo esubie wo say all can no nya galamsey ya na amasabi nkofo kroso esu ya ye ba mu mpo ene ye mo wa ye mo akọcha na akọkere wo ka abefo kwaya tepa ai obuasi ni ya me bi wo ba timi enye bia mo man Ghana ye nya ho mfaso a aba o no bia amra o man eno na disua se ya akata fo ni kaka ye ehun ni die le kura no sa pepe no eyo na galamsey die wo ka se Essumegyaman mu die so bia ye bi ba bia twam anye ni penso a ni penso de bi si na si so enam sentino insase ni nyina no ye de ahihye ehemfo no bi ensa ni senti wono ni be mo ade wa chiche en insase nkro no ya chiche ni mpanifuo bi nsa sa ya nhwe ni adikrofo no ni emo ho ban so obi ti bi wo ba bia you see something, say something. What did you do? Did you have a car? One in the war, Obama abiding, Woma Bambo for a restaurant, Aswati, Nandi, Yayo, and when you know. into hina o ye galamsey anase ye galamsey wo pep close no na je say won so no o ye galamsey ni bi Enunti was say or he did Konaso bi ukura awuda no okura awuti so se galamsey ni bi ko ha wonu obedi ka so mu ansa na branti ebuwe mo oro ya kwachi won efiri se wo ti kuro na so se wudi mo ya obi ntimi sa ho e me se ponu e me ya sa de tinananum we ya kokobo sonko mo sempa efe se ne due be mfie aduonum ni yenya aman hene kukudam mamponhene anase bonsu bedawase bide ni die maw be chiraw benye nkwache benyina che na dia som asanteman na Ghana so ayeye wase ya ni fe ye ni so se be mfie aduonum achini amanse yenya aman hene kukudam kani odma ko ba na nani ha sie bra ye ni sabidentira ehie ni e no so bia ende yenya yakwani mu ni nkankan se na na se bo nsu sabe
ɔte bitibia soɔ nana nneɛmɔde bɔ a wayɛ ɛde ama santima ma bi aso ɔno na Kusi so de Essumegyaman nso yi ɛyɛ n'ani sɔ nana ɔda ase ɔsrɛ wɔdoma nkoma so ɔma ani kyerɛ ahoɔden wɔ mu na fa wo nimdeɛ ne wo nyansa ɛbɔ Essumegyaman ne asanteman ne nto Ghana. Aduanafo a yɛwɔ ha nyinaa Nana Tepa Nana Kumawu Abompata Agogo a mo nyinaa mo bɛka yɛ ho no yɛda mo nyinaa ase sɛ mutumi tu kwan ɛba Essumegya ha abɛboa yɛn ama adwumadie ayɛ fɛ. Saa na wɔkɔ so ka sɛ onuanom abusua a mobaa bia na man titiri Nana Tepa man Hene Bompata man Hene Agogo man Hene Kumawu man Hene abiana man mu a wankasa bre aman Hene ntumi ama mpa a wɔmutu wɔn aprempɔn a wɔn mu baayɛ ɛyɛ ne fɛ ɛyɛ na ahohoahoa adeɛ kɛseɛ sɛ dwumadie a ɛti sɛ yɛ mo asɛ brɛ ne adadeɛ ne mo aba ne mo anim onyam abɛtɛ akyire ama ayɛ krabɛrɛ ɔde mo ase bebree. Yɛn ka ntumi ngya kuntanse mfirim because kuntanse deɛ ɛyɛ mea medi mama di me deɛ mente me ho ɛna baayɛ ɛna mutu kɔɔyɛ kɔkyinkyinya ɔsan bɛtena no ɔbɛtena makyi ha ya ɛwɔ kuntanse nti Nana kuntanse man Hene da wase ɛyɛ ahoahoa sɛ wo nso ɛnɛ wabɛka yɛn ho ha ɔse ɔman Nana no a ahyia yɛmmoa yɛmfa aseda kɛseɛ nkanka ɛma onua Nana kuntanse Hene sɛ Nana nso di n'anim onyam ɛdɔm ahenniɛ wabɛkyerɛ amanneɛ ne amammerɛ ɛde aboa dwumadie Nana onim sɛ waba wo die mu ayɛ sɛ sɛbe wɔtwa die ne fira tɔnkwa mu emu a ne da Nana ɛde wase bebree. Adɔfoɔ a me ne ɔmo kɔ school ɛne ɔmo a ɔmo baa yɛ nyinaa obiara meda mo ase akyɛdeɛ a bonde baayɛ kakra mo hu yɛ no sɛ bibi to sin a ɔde mo fa nkyɛn bɛ mo ana mo bɛ boa yɛn ama yɛtumi atenetene no ama na yɛ yie na sɛ daakye bi yɛsan yɛ ade foforɔ a yɛnsan antim bio. Saa na wɔkɔ so ka sɛ na yɔnkofoɔ anuanom a wɔn wɔnkɔ school free senior high school ɛnimɛsi school of mines ɛne bia a wɔyɛ adwuma a ɛnɛ da yi mo aba abɛhyɛ n'animuonyam mo de akyɛdeɛ sonko aba ɔde mo ase bebree wɔnim sɛ sɛbi yɛyɛ nipa ɛtutua mu baabi bɛtɔ si ɛso mo mfa nkyɛn sɛ wo a wobaayɛ wo fam nea ɛsi yɛ bi yɛ ntini anya a wo a ne yɛbɛyɛ wo saa wobɛyɛ ne sɛ fakyɛ ekyina yɛfrɛ wo atua nika na saa bɛboa yɛ wo ma yɛ no ɛda yɛakoma so yɛni aso yɛtwa toɔ Essumegya dehyeɛ ɛnkɛka mmabunu yɛnhwɛ ho so yie nkɔraa nyinsɛn anaa teenage pregnancy ɛhababɔne a yɛnom america no weed a yɛnom ɛne kyakya yɛntwe yɛn ho firi ho na yɛmpɛ adwuma nsua ɛfiri sɛ ɛbɛdu mmerɛ bi no na adwuma aba ne yɛhwehwɛ ɔmo a mowɔ ho nimdeɛ abɛyɛ. Saa na wɔka Essumegya maburu mabaawa mmeranteɛ Nana se wɔsrɛ mo ɔde nyame din srɛ mo mo a motete abɔnten soɔ mo a moto kyakya mo a bonsam taa yi motwene mu ɛmaa yɛ asɛbe mɔde ade abɔ mo kɔn ho ɛna monam na mokeka hwɛ sɛ nsɛafuɔ no munyaa na mopɛ dwuma pa bi nsua ɛnkyɛ adwuma yɛ bɛba adwuma bɛba ne yɛpɛ wɔ ma wɔho nimdeɛ a na wɔdom biribi na wɔani saa so saa na ada wɔtɛ mu a wonya bi nnɔ sɛbe wɔfam deɛ kakra a wobɛtumi no dɔ na fa boa sɛbe mo a mate atena sɛ akyea me nnɔm yɛhwɛ no nso mo nyinaa mofa dɔ ɛbɛbɔ dom yɛn nyinaa yɛnyɛ ɛbɛ Essumegya mfa no ntoma mpamfira Essumegya nkɔla mu ɛmfie aduonum yie si ɛnyanka bɔ mu ne koro yɛ nkabi a yɛdu akyi Nana se ɔsrɛ mo nyinaa mofa akoma pa na deɛ ɛsɛ obiara yɛde boa ma ne yɛyɛ no mo nso ɛmɛ yɛ nyinaa yɛyɔ. Me maame ɛne me papa ɛne me yere ɛda mo nyinaa ase sɛ mobɛka me ho
ema adwumadi eye fefefe duma mu nyina afishapa ose wodi dikasa ekwawiye ye no sebe omaami enapa wodi nakuma eta ni bechi eja wobontua eta ni bechi na ho kafo eye ne abuwo ho ade sene unu obusia no dom obedira dibedie eye ne fe ni awo kan se na mi shabu ko sunta de abusia fo no so na wo mo abusia ebia na abusia wodamu ebia na abusia wodamu ebia na abusia no ebu ahodo wo kuremu obia wo ne nano na ni ofiri ba ya wo be so ko bia mu titi mo amaka ni anso o ya sida ema umye ni anya kroye titi so taba wo abusia mo amaka ti grofo esumya nya mo ye yan kabo ye ni ya yako ebia na ya ni yako ebia na twa brani ensusu yenna ye nyina ye chichire su ya man na na ma ko hin ba ba tie mu na sakra ye so mo ba ena mo kare mu enka bo mu ni kuru ye ye re wada ma se o ba opidia afusia abe Essumegyaman Zio. Menana Zio. Essumegyaman Zio. Asantuma ye titena bonkum no wona wotufo sante Hene ochichire no de bonkum na hye ne nsa Zio. nifa de ye nia na na akadada Zio. ekuta me enemy nananom Zio. na na eye me de se mete ha Zio. mate me nana asem Zio. wo fiti ase akasa no Zio. obo amantuo num no so Zio. amantuo num no na ka bo mu Zio. ani kumase ni achichiri asanteman Zio. obo ye na apɛ na mkai me nana Zio. okɔfo no chese wa na betima ada asanteman no Zio. na intim jakari ya waje asante kuro ni nyina aboso do no Zio. obetimi akɔ na asanteman bonkum Zio. bedi so nifa bedi so Zio. amama ni nyina na ye ne wakɔ Zio. tim jakari no asem ɔte ase ya se nye dai ese ye ne no kɔkɔ Zio. na so samre no Zio. me na Zio. edini de ehia se me bɔ na ha Zio. mo amwura ɔman Hene to si wenim dada Zio. wo kɔ bedi nkunim Zio. wa nkɔ a esa na enye Zio. esa wo kɔ Zio. ni nyina ye kɔmfo anɔche na ɛka wo Zio. wo kɔ a wo bedi nkunim Zio. na nso me hyew na enkono wo Zio. yidu wo yi ba ko afiri Zio. wo beti atɔ ne akɔ akosi yo Zio. ɔman bɔ wamfa ani agoro Zio. asante ma asɛm de nya ba asante ma mu ha buruni se na ye number 1 Zio. mu nana matie na asɛm no wakan nyina isi so Zio. sesi ya ɔsɛ me nkasa kakra manu ne kure de meka wo de afu mu Zio. wanka nkyerɛ me Zio. na nso onim sɛ kasa de mani gye ho Zio. me na ne di asante ma anim kɔɛ ampa asoso ɛnɛ buruni se ɛyɛ history Zio. ye gye independence fly Zio. etwa ne ti Zio. tim jakari mi ja ni nya nsa wɔ ha Zio. tam ni nya de ko kumase mi ja ni ti di ma ye wura kumase Zio. ɛhɔ ne de ehia sɛ ka ho asɛm bio Zio. asɛm ehia me pa emienu Zio. mu wura ɛnana wɔfu mu deɛ Zio. na nsɛm mienu na ɛwɔ mi tirim Zio. yɛ nana mo nana ɔman Hene Zio. me dɔ no me pɛ n'asɛm Zio.
se minu aketewa manya no Mom say man monya o hene be ma papa mi bunu yie me penase mi yie o we man bon hene mi ntumi ho so me fam ho ntwapo gire nipa me meka se sa branti na so sa wo hene mi bunu me penase ma fa ne dia ye minua no na so hunu se sa branti a sebe wo san sa ye o man hene na te sebe yaku wonye nipa ketewa enyuma ma ya ma aban nyina a kire me se na nipa suban te se na nipa di bi ye te monana maka chende dada wonim utimfo ka kire me osiso no mu me so no mu o mi so no mu wono ana danfo brobo wasasa ye na Bruni so far the professional engineering qualification background bibia mine na one ne ye baako one ote machi wasasa ye mia me botase amampon man nyina ye dia me wo fa panyini no okasa na mi wura free se wona da bi wona ne ba bi free na manu ya mintimi kantumi chokoro di komo de fe ni nyina na atwa me nkai ti dako na mo fa na na pa ahere botase bretu nyina wona oda ya no woni e wo fa panyini o kai me se ya ba hoda so da bi yoboa me nkai no kura me ni no o kai me ampa ekusi asem so ti se bibia obayobia makachen dada otunfo de wonye achinyi kura musa onim se me wo ho asabe nana ba bi okotu baako otumienu otumiensa ehia no ba me hope me wo ho ma no me som no kokoam kom wo be fiti na afia wadi esi on the 14th o se be se ye di hu nkomo se fefefe wo mi fie ene wono anim ye wuraba ofumu aba fra brochire anko se ye meta na chi aso wonim se me ne ye nua ketewa wa ha ese me ba na mbeto so mu na meta na chi okasa enti Essumegya mamwa ti pen se otwe di ampo nyankompon na abie kwam amam no mo anya odehyekan sabi otimoko nya so nya ohia sesei pa waka yen nanom yen srade na so chiso a yeka no ohia sesei pa ene se Essumegyaman kanka adihye bo be kan bom no moye baako baby a mehye en bia mini di nkomo a eka akoma na se eka fefe so de agro kwa da bi ade titiru ba kwa etim hunu se aha se wa boso nkanka mo adihye no mo nka mom adihye ka bomu a na wo man no ye ni aka nyina a hye ase no wam so be hunu wam safa ye ntuma obom praye oho na enya panyini papa sebe wode no ho ato ho ma wo man amom ti se aboso a o man no ankoso da ehia papa wa santima mu ha ehia en otumfu adawro ma mo nya hene papa yenom so ya hye otumbo bo ye beta na chi ni aya adwuma ni yi na me sati mu bio bo noa ni kuro no wo hwe so no wa santima yantimi anka mum ni ankoso no mo anta na chi a na sebe akumo ano ba bia me hye no bia me se wo hema awai ni beduru ya no pa no a amfiti ase busa ampa me dan mani bonku me dan mani no machi me hwe nifa me hwe de oni ha
mo a moyɛ na busuafoɔ no munya abotre na momfa mo ani enkyerɛ Okyere di ampɔn na mo a mo nante momfa Essumegya ento makoma so na monkɔ baabi owo bia wadwane wakosie ɛnyɛ fɛ na monso no mu na momfa no mmara fie ɛnyɛ fɛ me kai papa me university for yɛde me si akonya so mampɔ me sua wie me mpanimfoɔ adeɛ kyeneyɛ na ɔmo susu akyerɛ me ada ɛtɔ so aduonu mmiɛnsa ne September ne yɛde me kɔ sɛbi Asanteman me wɔ hɔ a na university foɔ abɛpɛrɛ me na mo sɛ adan the kind of brofo was you listen quietly. All the Kumasi people behind you. They are saying it won't even last 7 years. They will bring you here. Asanteman, they are going to destroy you. You continue and also Muntuno. Kuntinguni. Now that is slogan mama and Paul mine. And then Nana more Casso. Yokuro. Moamura, Oba, Batamachi. Asɛm obi nsi mampɔ mamu da Asante mamu ha so ne asie ni Kumasi nko a me ame nananom ene mampɔnfoɔ yaka bom ene opie start you nisi we mu wura bai obɛka me ho adentira if you said ne watimi wakame wayem sei wati abisai wayem sei mampɔn nananom nyina aka bom yɛde nyina werɛ ahyɛ Okyere di amponsa ɛne yɛ nananom konya kɛseɛ mampɔ nkonya ɛnyɛ nketewa wɔ Asanteman mu yɛka bom na nasɛbesɛbe tete hɔ nkɔkora no yɛ no a yɛnwene maa ho no da biara mampɔ bɛhene yɛde ne bɛkɔ ne yɛba ɛnɛ atwam ɛsukɔdom a ɛbɛfa a mefi university menkuta hwee ne amikura ne etire eno nko ade me ka no mahye me bo mahwia nwoma me de no na bae se mesom ye bo aboso ta amachi ene mampon na adwi Kumasi foti mi dan ye ho ne ebusa den na street we wunya asphalt wunya we if you say adwo me mpese mu wura te asoma mo meken ho adwo adwo ana bibia obekọ aban ho won kasa kwara wo mie na no na ye ne de ama no kura ye bo atwede ya de se improve we ase we hia we oka government obehu animo no obesere fefefe photo we ase gina mbetwa ababa graphic yi ababa TV so anka hwe mesrɛ mo mitwa ne tietia monka mom na monta mu wurachi me penasem papa me do Okyere di ampon hyira no na ade ba ko sɛ yɛ me fa mahunu sesei na nanom amanhene wɔ potam ha nyinaa mo hwɛ yɛ ne ɛte ha yi wo mo asabi yɛ kɔ baabi yɛ ntimi amakora ya soma yɛ nipa manaba we ni kyerɛ sɛ wo fa Asanteman amanhene a wo buo mo so mu yɛ mame timisrɛ mu pii mi wura amanhene me sati mu bio ne po asɛm dɔ papa Monica Radio YouTube live and Facebook live Twitter all the way from United States of America. Thank you.
Ntrama TV ana edi video ni kasa nyina mamo sabre Odeneho Kusi Ntrama ye na Essumegyaman Hene Asantema nyina
benkum hene wasaye aduana piesie but the na ase dwumadi kase ofra konyan afeba ko ni sabre achiame no de animo na se bonso na fe na kwamu remkwase do sabre o hena konya eba pempre munyina edeba enedai sabre yewra wanam tiba pre ba pre Ntahera tio edia samfra no Ntahera edia ni mwene chese wa hene eda pakema awaba and what you know the CEOs of Ntrama TV and radio